Ye papa despite obi anyame ahyira no bebre enkrofo se ebi mu sikra se yisikaduro na den me menyintu but ye megitum ni se okuta tumi a wode adi ye die no tumi bi wo ha edidi ye that good unipa bia wo wiase uni tumi a wonni yeda your friend the altar ni wachi a ye die can never come to you. Ye papa despite obi anyame ahyira no bebre enkrofo se ebi mu sikra se yisikaduro na den me menyintu but ye megitum ni se okuta tumi a wode adi ye die no tumi bi wo ha edidi ye that good unipa bia wo wiase uni tumi a wonni yeda your friend the altar ni wachi a ye die can never come to you. Make us be am say ye nuanu muslimifo eboabo sika no oso okomeka ne niema ye basa sesen okomeka ne ba aso akofa gold no ode ayeden aba adentia ewiase saade ne yemienu pe ene wo wiase ha your friend blackstone baako ena ohima English ya England ahinie no isiso enunti na ewiase ahinie nyina is a subject to the Kingdom of England. Second one no enisi Mecca enunti no mokotwa ho hia bompaye na obeba no na ne pona start yeden a serious altar. Number 3 answer asofo bi etimi ene a Christopher bebri mi ko Israel ko bompaye me pato that good nyame na owa Ghana na so no so Israel na de na enwanwa ensu obeko Israel aba no ne niema start say yeden yes when we say China near be shop ama shop na gupen what would be that maybe ebia a 1 out of 100 when we say India near betena kurum ha a be shop ama shop na guda e bi nsida when we say Israel near ko be shop ama shop na guda because sankrofo miensa amabo mudin ofiri ni kuromu ba or the altar firi ni kuromu ba also China for shop bi abeko na omo ade bi bani mo isa sa red dragon enye design kekewu eye altar enti se won kuta altar wa asase so a what is that tentenguru ye papa despite owo tumi a eye no altar sika enye ono nko o sika ni biara obi okuta tumi biara ewo altar. Boss, yeah. Mr. Your friend is me old man na sa kan hubio. Intin ka Mr. Kwan kakana. Again, I'm sorry, not this time. Free AM Home Care and Nursing Home. No mo sure wo for ma onya kwan wo duma. We home care and nursing services, elderly day care, medication management, dementia, and Alzheimer care, physiotherapy services, post surgery care, illness recovery care. Ni nyina ne say, obusuani bi kra na bi a wakwa yaresabia na yeyi na befie. Na wo free AM Home Care and Nursing Home for ya 24/7. Wo mo abekwa akokro no, ekwan befa so befa ni ndro no mo entertain no na wo so nya kwan waduma ene AM Home Care and Nursing Home sabi na mi pay obutimi krokro busuafo kwa kire wa umu omo wo hefa AM Home Care and Nursing Home e wo Fanko Accra and Sawom Road fra 0540 344 837 and 0207 859995. Boss we dey me dawasepa what's me breso AM Home Care and Nursing Home, comfort, compassion and caring home. Awusiana no ada na osai kwa me despite yewura odi ni birthday na ne birthday no na enye asamketwa kwa birthday chencheche pa na odi no my God mu a ma pressure ebeto o ma force why is do na edi owura osai kwa me despite aye wo mususu bia e kire se so mo bebo bra no mbenya sika dia ni pompe so mo nya sika to no ene osai kwa me despite na ebi mu e kire se ni sika na wonya no na kwasem ne se eye ne modern bo na dwumaden a wo ye ene di na duru ho ebi so e jese da bi Ghana ha de senka modembo ene ahode ndwuma na mesika de ene kakra yefo omade omhu yie pa na osai kwa me despite mesika na wonya no so sumbi etachi eno na pija no edi na di bebi a wadu ene mensaka General Richard Dako wo nchen ha yene no betwe nkomo ne ebisa na se so sum sen ena etie so bi pese wodi ye abusua ka no ho ne ma doctor General Akwaba General Pachomo Wakwaba. Major Soba. Eja bibi aboko. Adoma. Ye da nyame ase. Ye Mr. Bible say nyame nsem hia na mani paye odefo. Obra dwuma de mfa bi nka ho. Na afi de ntina ye pri. Se nyame nsem hia de ase na nke hia dwuma de. Ka kire nyame hia o. Na wabisa asem kase. Proverbs ne kan o se onyame nsem hia ene mo ni paye odefo.
no bre adwuma yɛmfa bi nka me woman say ye wo nhyira a wo nipa wotena asase so di ɛno na efiri nyame nsɛm ɛna ba wo nkyɛn ɛne ɛwɔ ne wo de bɛtɔ aduane adi wo daily bread Okay. ɛno ɛne ma yɛ brɛ Enhyira efiri onyame nsɛm wɔ nipa eba nipa so. ɛba nipa nso ɛne ma wotumi yɛ nneɛma akɛseɛ Okay. ɛno ɔmmerɛ Omre. but deɛ ma wɔn nsa kɔ wano daily no wo daily bread wo chop money wo salary ɛno ne ma wo brɛ na mekyiri ma ba bɛsi sei Chirima ye papa. ɔn sɛ yɛ papa despite ɛyɛ obi a nyame ahyira no bebree nkurɔfoɔ sɛ ebi mu si koraa sɛ yɛ sikaduro na dɛn menyi ntom but deɛ megye tom ne sɛ okuta tumi a wɔde adi yie Yedie no tumi bi wɔ hɔ a yɛde di yie. that good onipa biara wɔ wiase wonni tumi a wonni yie da yɛfrɛ no the altar altar ni w'akyi a yiedie can never come to you meka asɛm bi ɔn sɛ yɛn nuanom muslimifoɔ ɛboaboa sika no ɔso wɔkɔ mɛka ne nneɛma ayɛ basaa sɛ sɛn ɔkɔ mɛka ne ba a aso akɔfa gold na ɔde ayɛ dɛn aba adentia ewiase saa deɛ ne yɛ mmienu pɛ ɛne wɔ wiase ha yɛfrɛ no black stone baako ɛna ɔhema English ya England ahennie no isi so ɛno nti na ewiase ahennie nyinaa is a subject to the kingdom of England. Second one no ɛna si Mecca ɛno nti na ɔmo kɔtwa ho hyia bɔ mpaeɛ na ɔbɛba no na ne pona start yɛ den a serious altar. Number 3, answer asɔfoɔ bi etimi ɛne akristofoɔ bebree miko Israel akɔbɔ mpaeɛ mepa to that good nyame na ɔwɔ Ghana na ɛso no ɔno na ɛso no Israel na deɛ na Enwanwa. ɛnso ɔbɛkɔ Israel aba no ne nneɛma start sɛ ɛyɛ den especially so ohunu Israel no bia ɛwɔ so wɔkɔ a in the book of 2 Chronicles chapter 7 ɛmra Solomon si asɔre dan na wɔbɔ afɔre ne wie no onyame ka sɛ biayɛ wei mayi ha na mate ho na medimidin ato so na mabie maso ama mpaeɛ a ɛbɛfiri saa biayɛ wei the prayer that will come from this place that altar na emra Nebukadnezar bɛto hyɛ Israelfoɔ so no obubu saa asɔre dan no nyina ɛna kaa wɔ tenten baako sɛ pɛ ɛno ɛna up to today wɔsɔfo a wɔse wɔnye altar ɛnie no ɔkɔ Israel ɔkɔ twerɛ ne prayer request na ɔde akɔhyɛ saa wall no ho because that wall is an altar ka kyerɛ ma menka nsɛm bi onipa biara a onni altar onni yie wɔ abrabɔ mu adwuma bi a ɛni spiritual altar ɛnkɔ so wɔ abrabɔ mu mimu sɛ wasɛm kurom ha megiri sɛ womfie wonya akɔdaa wonya abɔfra wahu sɛ China ni abie shop ama shop na gu pɛn wahu bi da ebia ɛyɛ 1 out of 100 wahu sɛ India ni abɛtena kurom ha abie shop ama shop na gu da ebi nsi da wahu sɛ Israel ni akɔ bie shop ama shop na gu da because saa nkurɔfoɔ mmiɛnsa ama bɔ ɔmo din ofiri ne kurom ba ɔde altar firi ne kurom ba also China for shop bi abɛkɔ na ɔmo wɔ adeɛ bi bɔ anim wɔ ayɛ saa red dragon ɛnyɛ design kɛkɛ ɛyɛ altar enti sɛ wɔnkuta altar wɔ asase so a wote sɛ atentenguro Israel ni free Israel ɔfa boɔ firi ne kurom enti baabi
obia wode na dwuma besie bia no de bo no to eno no ne altar enti adwuma no ewu da ase ntu da wo altar be na wo ye papa despite owo tumi a eye no altar sika enye ono nko awu o sika ni biara obi okuta tumi biara e wo altar na ye ka altar na tie ye wo mu mienu Okay. ye wo de bronsam de ma ene ye wo de nyame de ye den de ma me January cheda ko me ye nyankopon altar de ma nkrofo papa bi there is an insurance company bi o Ghana nyame adom atese wo kurum ha pa omo be hyase na panyin ni ba me nchen na yire na de ne ba ewurade ma me ma papa no fa coins maako 7 ene ye fa abo ba ko pe ena me ma no ko pe flower pot nice flower pot obetimi de asi ni office eno ane no altar no asa Ekoye se ya obi nka se ene sunsum bi foforo bi a emfiri nyame ena ye de ahye saa de nim de ama nipa kro no a wo som ne se altar na na altar yan som no ye kasa guso ye altar no yan som no ye kasa ye ye mpaye unyame bofo hwema men ka se binkyerɛw unim se nye altar nka Israel man komudi nkugo wuwo esre so Israel man kuta altar no kuta na ye the ark of covenant enti kunu mu ya din a omu pagya ark of covenant na na ewurade honhom esane eno so yesunsun bi okay eye ntiase ye ni ena ama nipa ya ye mmobɔ wa asase so enti de bia no ye de akere ye se wo de o kristoni wo de ne mpaebɔ koto na bɔ mpae na anim se mpae no kora wo bɔ no altar enimu a wo mpae no niru nyame anim papa mami nsan bi se gira ko bisa se sani ya wo kan wo se se ye bɔ mpae a ye gya wo so din ho nti ye nhye ye pie mu ne ye bɔ mpae obe ansan wo ni public enti ekoba ne sa fe altar bi kobam a o maya Ghana ya ye wo mu ye nim se ne wo mu a o mu tumi didi ye pa no ye hu wo mu fa ye Christopher yi so de ya kire ye mpaebɔ ya kire ye sacrifice aforebo ne ade ye ni nyina nti bi mu kire se ene ye kam ye sa se Freemason ya ye keken enum momu na tumi ne wo ite ho na se Ghana sikafo ne nyina ewo nti enu na se Christopher mo hu na mo bo apade wo se bi brambram so ka kire wonim na me nhyira na asam na wakan na me de kwa kofa asem bia ba okay on say o pesikafo wo wiase o munyine dwane ko Freemason Illuminati adentia altar na ema yidie ba no yenye Christopher ya toato ho o pa me do beku nyame asem amwo hu sesa wo bompa ya empo wi a ansa na wo mpa ne beduru nyame anim no jese bofo fa wo mpa no in the book of Revelation chapter number 8 verse 3 binim sen kamera beba mu anke yenkan na tie fronte de me kanase na yenyina ye esua de ama ne he nipa bebre abema bu nyamesun na me kirewo because sofo na obia wadwuma na no o de anointing oil ne begina hopete ye yemfa anointing oil ne kosi obi adwuma sunsun ma no ye create altar beba adwuma no ho ban altar no na bofo no altar ya akonya a wode ma honhom ma ne tena so altar nya honhom a yibia e ya akonya honhom konkono wa konya ni tena so me pa to wo de wa bia kan ma me or say and another angel came na bofo ba ko ba and stood at the altar no begina afori muka no having a golden censer no kuta kukuo egoni nsam and there was given unto him much incense na wadi aduhwam bebre ma no that he should offer it with the prayers of all saints sa onfanka agidifuo nyina mpaye ho upon the golden altar awo afori muka which was before the throne esi onyankopon anim and the smoke of the incense na entutuo no which came with the prayers of the saints ene agidifuo mpaye no ascended up before God afuru ko nyame anim out of the angel's hand eno ano no enti wutiwe sa wo ye gidi ni mpo a wabɔ mpae na wo se wo hia altar no wo pae mpo no se beduru nyame anim a je se bɔfo no so na the incense bebre agum
na ɔde agu altar no so ne mpaebɔ no ahye aforo Awurade anim nti wote ha na so wonhia bia ɛne na menim deɛ ɔpɛ sɛ woyɛ diama nipa bebrebe abama bu nyamesum mu abama bu asɔfoɔ mu abama bu wɔ kristosum mu no because the authority no yato ato fam authority no papa yɛka sɛ authority na yɛnim yɛ daadaa asɔre a yɛkɔ yɛnim sɛ altar ebia wodeɛ nie wabɛgyina so na waka nyame asɛm ɛne adeɛ enti yɛbɛbisa sɛ ɛne ɛbere bɛn ɛna kristofoɔ mu hu ne sei yɛ freemasonfoɔ no di kan wɔ yɛnim na mo akyerɛkyerɛ yɛn na freemasonfoɔ no asɛ wɔn ka di ɛnyɛ nea wɔkɛn ɛnyɛ justification bi na wɔde ma freemasonfoɔ Yesu ka asɛm bi wɔ Luke ɔse esumuma no enim nyansa sene hanma Yesu na kan yɛ onyam nam kan in the book of Luke yɛ ka sɛ yɛ kan a yɛ mmerɛ no so o check the book of Luke 15 hɔ a ɔse esumuma enim nyansa sene hanma adentina Yesu ka sa esumuma ne nim yɛ wɔ so ɔmo yɛ esumuma no enim ekwan a yɛ fa so didi ɛkyɛn yɛn akristofoɔ di ntina sinisa efiri sɛ wo kristoni na wo sɛ meka altar asɛm akyerɛ no ɛyɛ wadwene sɛ mede bosoma deɛ bi na ɛyɛ den ɛbrɛ wo but ɔno wiase ni so ate asɛ sɛ asase so yɛde tumi na di yi onyankopɔn bɔ nipa efiti aseɛ adeɛ odi kankan sɛ nipa nya wɔn matumi atena asase so yɛ dominion Genesis 1 verse 28 was let them have dominion. That was the first thing that Yamede man nipa. Because without dominion, untimi ntena asase so nim kunim da. Because wama ye no omoti asase so no, we need dominion that you cannot control, you cannot conquer. Dominion na ebe ye den na aba. Enti onyame ka kire Israel for say, me de bafo bi ba be kama ho. Na mama na dimonim. Na mo hwe ye na ma amfom no. Na ono be ko ama. Nyame Israel ne mayo eye den wono ni Israel for nam ho sa na bofo aba bofo no obepeden in the book of Numbers say I am sending an angel to lead thee and be careful for he carry my name for my name is in him but wuti na ade ba ko ewom ni se nipa bebrebe wa ho die ntie duru kwan bebrebe so a ye fom kwan na ye hunu ne ye fa ene ne ye bebrebe no e kwan bebrebe ni nyina ne se ye pe kwan ahunu enhyira but enhyira ne kwan no so ye kire ya ye mpe efiri sa wo kire ne enhyira kwan kire ne yedie kwan no obewie kura sa aka kire wo se umfiri nyame. But what did they make? I'm just looking for that verse. Namimfa enyade ema so that yentimi mempasa meka se me ka keke. O say my name is in him. Me din ewonimu. Entimo hwe ye no ma amfom no. Now what am I talking about? Exodus 23 verse 21 or say, beware of him and obey his voice. Provoke him not, for he will not pardon you your transgression, for my name is in him. Enti onyankopon any Israel for namano osoma ne bofo enti sa woti asase so na wo se unya bofo bi ade a enya menim asema meka enya na wa na wo pɛ wo bre eno na wiasefo any illuminati ni sankofo no ehu se wiase no yemfa ni kan ene ya yanim fifire ene didi ya ditumi ene je no aboaye na yehu se na wo kan de a obi bisa se ene freemason no eye den etesen ene nyamesoma na se Christianity no so etesen catch a freemason just a branch of satanic kingdom na me kan say ma me kan say freemason no mo ye no altar omo nim say ene na eboa wo mo ayete say ebia asori ayeyi wo na ye gidi say ye nyankopon na oye den oboa ye onu nso gidi no ti asem na me ka no ye ka altar. I'm not talking about salvation,
I am talking about prosperity. Okay. Yedie ho asɛm ne yɛyɛ den yɛka. So wo hwɛ ye papa despite video ya ɛda nkyɛn. Na hwɛ em sɛ Ghana ha ɔno nko na menim no a watimi asi bibi te sɛ car museum. Na wo hwɛ car segu hɔ a sɛ nipa mmɛhwɛ. Na wo hwɛ bea a ɔkɔtɔɔyɛ yɛsi Lizzie's deɛndeɛn ɛwɔ East Legon hɔ. Enye sika ketewa. Kɛkyɛ East Legon asase baako one plot ɛboro $100,000. Na watimi atɔ saa bia kakraka yi ɛbu agu ɛde ayɛ car museum. Minim sɛ wate bi wɔ Ghana ha de a. Minti bi. Yedie mu asɛm ɛne yɛka. Ma menka asɛm bi. Na me papa bi ɛfrɛ me. Na ɔno n'adwuma no ɔwɔ US. Wɔyɛ saa yɛfrɛ ne sɛn ɔmo delivery ayi ni bi. Ɔte me testimony bi a na meka ho asɛm ɛwɔ abrantie bi di a no no wɔ Australia. Ɛna ɔno nso te me nka no sɛ daddy mete sɛ wo ka saa asɛm wi sɛ na mepɛ sɛ ɔyɛ bi ma me. Na meka kyɛn sɛ ɔnkɔpɛ ɔnse ɛwɔ ade bi fɛ Ark of Covenant. Ɛyɛ small yɛ wɔ small size. Na me kyerɛ na de a wɔmpɛ na me yɛ asu adwuma ɛde ma no. As I am speaking with you now, ni state na ɔwɔ mu no, the governor no has appointed his onono company no as the first and the recommended delivery service when the state ho. Okay. And so the two delivery service we wo ho. Adentia the altar tuning. Me ya sadia ne man no me mane bi si ni office keke. Wo kwa say ye si ni desk so keke isi ho. But to me any nyame bofo na ti so a wo ye adwuma. Enti sa wo pese nyame bofo a wo di yedie ba. Emra wo adwuma mu, emra wa ware mu. E dia ene na fa me number na wo screen na se. Papa bi frɛ me. Ot sphincters here ya. O su adan ya na yiri ja no. Broken heart atene den. Ewurade ka kyem se menye altar of peace and marriage mano. Your altar ye yet see awarefo fie asomdue nko a. In the book of Songs of Solomon, or say, let the southern wind blow over my gardens and let my beloved come into my bosom. Me ma papa ne kofa won ne yiri picture and or the two frame and na me ye adwuma wo sam ye di gu so no de kɔbɔ eno ano no. Awade na so te sɛ de e frame no ma ware foforo mo kɔ hanimu. Okay. Kachiri wo bia wo pɛ yedie wɔ asase so no. Mesrɛ wa hombrasie mu. Enye adwumaden nko a o. Me nka sɛ adwumaden ye, ba me ka kyerɛ na wa wo so di adanse sɛ wadwumaden no sɛ nka no nko a na bɛ mo ye yi a ka wo ye yi akyɛ. General, what say Freemason no a branch of occultic kingdom. Yes. And as a satanic kingdom. Sir. Ye won pennyful Ghana has a say Freemason a open secret. Ya one way you mean openly. Actually, some join it Freemason. Ya almost sign court sorry. Ye ni more will be required sorry pennyful answer. And see a sit then a wobeka say a satanic branch be an as a satanic kingdom. A more encrabatabi. Ya ye won pennyful. Na say join occultic in the quano. A soft will be a home join it. A soft will be joining it. And to say a sort of penny join it. And said that young one, you are sorry, or more ye. Send your Kenya Boni. Catchy, you will be a open ye, and you will be a open ye in Quandia. A two. Yes, you can sing your soul before the magic will be well, come no say. Now, maybe me bass will be young when young or open ye, dear papa, and young Quantia woman, dear, a years in a dema. And I know me chadi bi e my Bible school me can sing be say ye woni ma bibiri wo ha nyamesun ya to atwe wo ye ne nepe ye se wo mfiri nyame wonim say no bi esua Bible in the book of Acts Cornelius Bible na wo sua no won te ase and awurade bofo ko hwin Petru ebegina Cornelius ho o kire ne Bible na se wie ni wo say hwimu no efiri ho edin ko si ba bia no wo sisi ame na ote hen me ka se na mayira 2 minutes na masa ira ba ka be ka se den baba ka se o mo nka se me hu o be ka se me mfiri nyame ba cho sana
that goes sana beka obeka say we dey free nya we dey free nya be free bronza hwem no ahira hwem no aba enso wonim say nyame bofo ye wo abofo a eye sa adwuma no but the name masofo bi nyira hey asembeba ye wo niam bebre wo nyame sum a wo ho that good ya toagu ena men ne nyame sum abambuo ene bre enka nyame sum nya bre wo na that good we a presenter waba general nche ma ye alter ebem wadwuma akoso ma wiase nyina wagidi hwe ma me ma wo hwe video we say onipa bi a wagidi pa o football ye kase bo players mienu bi a magidi anka bebo mienu kababo asamojan no outside Ghana the whole world kababo Cristiano Ronaldo na mabo Messi ma me ma wo hwe video bi about Ronaldo or kobobo uyade bi no kasa gu so we no sa de share what kasa ne skills nko na odi gina ho anya skills nko o wo to mi a wodi gina park ne so ento gina ho no so bo mu a wo kɔ ne nkyɛn asɛm frama na ɛkɔ wo taake na nye yi anya skills nko na de ba abrabo de to mi general me tiete Freemason for no so interviews bia wo mo yiye ene wo mo nsɛm aya na wo mo ka ubisa wo mo yie die na se mo kyerɛ se obi ba ba join ni Mason na ne omo kyerɛ omo ne se omo nya dwumaden enye akwadwosɛm omo kyerɛ omo se wo pese wodi yie wo wiase ne nyina ne se obɛbɔ ho modin wo bɛyɛ adwuma bɛdu no kro bɛkyiri bɔne na so ka me yɛ se yɛn yɛ Kristofo edie yɛ kyerɛ yɛ se bra sɔre kwasieda bra benada bra ya woda ye de ye na ni nyina be ya asori dem ba Freemason ho no so e bia wana wa bi ne yehia na ye kire oni ma bi se yese ekiribone enso Kristo ni wote asori dem na odi bone ese eno na asofo no mo kire yen e na Freemason fo na e kire yen enti na wo mudi ye dai ka kire ma men ka sem bi nkire o ye pe bone a mama na ye bone e wiase e na ye bone ma men kire ni sei enya sori dem a obi te kwasi adadwo ada yi na bema na di hia wo ose entonko kakra enna kakra na wo hia abeto entonko kakra enna kakra na wo hia ababeto yedie nipa mpese ye beka nokore hwewo yemfa ho brase nyina mu ye papa despite ani ye hwe ni video also started abrabo no or the CDs and started that good CD you talk about a prophet you're saying papa me nye sure so isa kitwe aya kitwe bi oh let's call the spade but no kure wo ni say your secret is your power ain't you want me mfana oh ni secret metudwa say na me yeden me ye enunti na me di sa si Ronaldo ade no e kyerɛ na hwɛ sɛ obi a the whole world say ono na ye player ye tua ne ka 260 pounds 260 something million in a year 1 year sika brand ne je say annual say the sika watch no on na ye the biggest na catch am say skills I'm telling you say obi ni mbobo e wo wiase ba bi chen Cristiano Ronaldo nso obi animu no tufu so no ma no homode enya asori dem na wote no eye tumi na ma menkyere wade sa secret society for no when the time and hours almost spend it kodu o mani that hours and time no time be no asori awako adwuma time be no duru office wo de ma mencheke ne sa time be mpo no duru office okay mame menka asem nkyere wo me maame bi osori anadwo 12 o'clock and wakotona kantamanto akoton ade abachi obe free market wono na eya anopa ebi anan anadwo nyina wonna wabafia ba ba yiye de woso woye ansana wadakakra ebi aba around 4 ho ba 8 wasa sorry oboaboa no ho asa akotena dwom nti wanadwo na ono so kura no ne dan sika kora wonya no watua nti ye ka adwumaden a ka Mason fo ne kaya yufo
komo bren komo na wose komo yi enso won se kayo ni bi aye millionaire da ye ka tumi general so will be esi na adwene pi babunu bia na adwene se okodwani freemason na afuto be na de ma ye metimi aka chen se de ye wo pe no awurade betimi na me general bechida konso aya ama wasa ama won kwagye a wo ho beto inti brewurade nchen ye die na wo pe no wonim de nti a that good amasa ade de nyina ba wiase because obi kan say nyame de ofa ne bo a won to ntem me be kwa sorifi na me bre sa bom paye sa de nti a ye de sa adwene ne sa niam na ma nipa ebre no because of the absence of the altar was ye nipa no that good wa ba me nchen general me person adwuma koso me command fasting we are adwuma ben me TV presenter mo anam se me ye media ayi kofa de we say ma me fan sane bofo a obetimi ama wadwuma na ye den akoso de ama wo na mama wa ye saade no wokọ a wodi aye sane awurade be na me so ye den akyerew na wadwuma na ekoso a wonya nhira mfa nso nyame but if na me be ma fasting if na me ba be ma wo ebia yenye we kakra nyame ma ne bo so won to nte enne na amenne nipa be ma bua ya result to this fetish and yamaniama no but if say ya di ahunu say sasofo bia nim say altar ahode wo altar na yegina so e preach no say tumi wo enu nti na me general cheda ko ba ma soro dem a me wo two altars me wo ba bia begina preach me wo ba bia yegina bom pae papa fa camera na to ho na ahwefo nhwe ho ba bia ye bom pae ho so ba hwe ho to mu a wo behu say sika ene ma me bi ba me nchen what the suma ma adan ne ba chese owie school oko ya fan say legon na sika wo de ba ko ni kapre na me ka chen so onfa kwen 20 pesos emfa nko butu ana omo mpai altanani oko ya wo ko mpai ne 4 days me wa hana adam hana ma me ni be muni fam da nyame ase obi a woni mmida etua ne ba ne admission etua bibi etua fan say hostel fee emma ne pocket money as I am talking to you now akwala no level 400 still papa in the dasu tua na ade ma no 20 pesos what they call altar ni to me na wasi ye ma onyankopon ma na me asofo ni mimblemu wo mo bebre nim sane ye altar no enti sabi onko ka ho de asem tuba obeka say kakra sunyame yie bompaye ne sane ma no na nipa ne ebre enti obrebre na abrante wo hwe ne fe baabi a waduru no wapaba ye besi bi anye den ensi no akone ye de na tofuna dakam na watwemienu obeba no ayeyi eni na anu pa no okọ adentia ode ne ho akọ join ne altar bi ba we ye altar mesrew awurade ma metimi ye ma wo for wadwuma o company wa warrior wa brabo mesrew tie ye altar no eni hwe eni moja ye mfa bibia ama no ye nya hwe eno anso wabọ wo mpaye asa umpaya wubo we Yesu din mu enka se afi bia je se wo be ye ho amamre ye ni amamre bia ye ya amamre ne aseda e de matwe bia mpo emma niema ekoso yi me ba bi wo London oni ni kunu na omoso wo ma set this eatery I say fast food na wa run adwuma na for 2 years enkoso o te me preaching e wo internet so no friend of them na me catch and say onko padi we see me man fa ebo mako 5 and of 5 kurum honum coins and na me yade ya wasa me yema ne sane angel of wealth woni say obofo di yedie ba ya obofo a woko and ya obofo di yedie ba ne ya obofo di asemba Gabriel what the information number onko Michael oko ono fa information ma and ya obofo di yedie ba according to the book of Proverbs, your friend of wisdom. Okay. Into the Bible say, in the hands of wisdom, her right hand is longevity, and in the left prosperity. Nin sabonkum enkwatenten nin sanifa yidi. Enti sane sabo for the mama. As I am speaking to you now, will be mechanical branches
2 at the kind of main within a space of 1 year asem na America enti wonni altar mesrew wadwuma no enkoso me ye bi ma papa bi oye fitani e wotema me ma ne de bo keke e bo sei me shira so na me ka chen so fa nkoto na dwuma mu eno ano General wo kasa no wo de ma me bi ye mfa so ho kire abra wo de kwa adwuma ne tam wo de be fie beda wo nya daje mpo a eno nso kora sa abre ni nyina echi mo hye da ni yie sa ebetimi entimi ma ne se ebia na adwuma bi a wo bi ye no enye adwuma nka wo so efise se adwuma no wa nya adwuma pa wo nya sika mfiri ka kire enye adwuma no na enye adwuma pa wo obi ton gold enso no ho kire okay obi nso ton pure water nso wasi abrosan but what the make yase obi ton gold enso no ho kire enso obi ton pure water e de asi abrosan eye tomi na ma men kire wo on say emfiti ase no wa wo ko 2 verse bi o proverbs wo se nyame nsam nhira ene mo nipa ye defo nyame nsam nhira na ye de e tumi nyame de ma wo okay enti Deuteronomy chapter number 8 wo say na mema wura fi say ye me awurade na me ma wo tumi ma wo didi it is I the Lord who give thee power to make wealth enti ye de tumi na nya ye mfa adwumaden. Oh, say antiasia from that place na yente de make na se da enya wadwumaden. Hey, that good why adwuma social media si achew achepa nemso wan we ampampanso wo se wuduru no wanya tumi a me ka kire wanya tumi a pampanso wo se wuduru no asem bi nti anka me bo video bi kire efa one presenter ho what me did president for kratam obi antimi nya na hwe enano ni video bi a obaba tuudwa ne boso a wosom no otwa ho hia one nkrofo otwa ho hia ne altar wosom no okay what the president for them eke kansama opeso ka kire wo mu nyina and so aden tumi agina na tin oya young man won nyini young guy tumi agina na tin to obi ntimi nya na hwe woni tumi a ena abeka se me ye adwuma bone wadwuma na wo ye na nya adwuma bone ye tumi a wonya nyaye altar wonya nyaye ntia fa me number na wo screen na se no e WhatsApp line o frɛ me no wa nyame ya me pato ja wo message me ba me return no call na me no wadi nkomo January chedako me pese urade na mo se ye altar ni bi ma me ye altar na ma asofo me ye ma businessmen me ye ma lawyers me nka sa se me na me information me ye me wo panyin bi power ye minister wa Ghana wa ye lawyer me ye altar ni bi ma na one time no frɛ me catch am say General obi di asem bi abrɛ me na asem we nipa no odi for na ye den o man panyin di no betum sa mere no o man panyin adi no betum o ka asem ne kyerɛ me meti odi na me bisa ne say ne altar no ho no say an na me catch am say on twiro nipa ni din emfa to altar no so ono so de na me di globe a ye si office ya isu na me dem ye ma na me catch am say on twiro ni din no mfa altar ni si so na on hyaba wo altar nanim se urade mankunimu ba ode ade wi beda urade ase me ka kire ne se asem no mo be koso 3 times the third one no asem de be ya foolish case omo call first one omo adjoin second one omo adjoin third one omo ba ni abo withdrawal letter e de abeto asem so okay uni altar obre uni altar wasem ye mobo uni altar ne wasa won saka no wan hwe a won sanka dana de akowu obeka se urade mre nsoma eye altar na wuni unya altar na de ma China ni betimi bie shop a enwuda enye bibie onya na modern mo eye altar odi firi ni kurum baaye jo so obekọ China ni shop bia na omo hyihi incense ne sa ne ma no ono amfa mo wode no altar firi ni kurum aba odi be di wo kurum na wa wo ye temamu mani no wo bere family number no na frɛ me General me pesa wo ye altar ni bi ma me o outside Ghana o he be bia wo bia me pato me nya altar ne se me na me ye na me send dia ma wo me kyerɛ wo ne obekwa akɔpɛ na ma kyerɛ wo fa ye sei ye ni sei na ma ye adwuma ne dia ma wo ɛho hia so obeba Ghana ɛho hia sɛ efe ne ebe ye bibia ma wo se bibi wa ha se na wo se wo hia ɛne me kyerɛ na wa wapɛ ne asend dia ma ba altar ne de me kyerɛ na wa wapɛ ho adwuma ye no hu se nyame
ɛwɔ tumi. Abusia General Richard Dako and no atwetwe enkomo no meso no wagya comment ɛwɔ video ya say e de ma me na afei when me subscribe button na so too much GH ɛyɛ akai na fa be on ka ho sa no upload bi ato mu a wonsa ebetimi akabi all the social media handles so ko wa too much GH ɛyɛ akai say ho so wo be like no wa share ama wo nua bi so enye bi ahwe that gold and am just so macra